31st night. Ana so for you say nkomo edifo no say nkomo ene ade we besi. Ayankwara nyum to so mdi Moses ya oni abotreti ye wa abotre. Ene yasa enemu edi ehia biom ye makwa babiom eba akasamfonyini so subscribe share na like na fo adwenkyere so fa to ho fa eman se de adwumade ni sitie na atetesem afutusem abakwasem amamra ne amane so da na amanyosem kakra ye de awono na ye de amamsanse yentimi nye ni nyina abra amanyosem emmemu ewo enu nti na yatena si nenne efan ne namo ye baba bebo nkomo ye tiri ayeye ama yensa aka opanyinkase bia ye ne nebebo nkomo nda bia se ne ye no no ye beko na afe ye ne yura no akodi nkomo ye bisa ne din ansa na yaba na yaba aba beto so me da se wate ase sa ade ama me opanyinkase ahaye nyansapo kasamfonyini so ye muakwa aba eba so ye nyaado me ba to na umpom ti sei odoma nkoma da roma me ho ye udin nyina de sei midin de Akomfo yaw eje Akomfo yaw eje e ba to ukom ensu anase dua anase den me pa cho me kom obosum a ye fe no anyano obosum anyano odoma nkoma odefo anyano anyano ayatindin ati unyano na wonya bibia fise wanyano anyano a ofri adanse bona no na ye insuo odoma nkoma nsuo ane adanse bona no na adanse bona no nwene odoma nkoma nwene miensa a sika kokko ta o mapampam le dansuo no wo ho sisi ane a me kwa metime hu ana wo be de na wahu enti ba ko ne anyano ba ko ne brensemase odoma nkoma brensemase asem bia ti se de a ono na obrasi wa asante men oba ko no menyam enyano brensemase ena menyam fie na me wotie odoma nkoma menyam fie kira patre menyam fie na me wotie ai oye animunyam na omunyina free adanse odoma nkoma bonanum na yensuo ana nwene na wo mu no jomunyina ya nuafo woka we ya waka we woka we ya waka we ye ma usima baako kan wansem kakra fama me ne mahwefo ne matifa se na abeka no me da wasi pi ansa na meka me ho asem kakra no ma me di kan chia ahwefo a ahwe yi nyina na di kan pa chia mu oduro enkoma ye nyina ewura krobi Asante kotoko hene opinu so on the come for hene ne me okay ne bosom na me kom me nkom obi a bosom ne nana Sante hima na kwadu yu adon to so miensa na me chia ona pay odoma nkoma me kom no ne chia me ene otufo ba achampem hene me chia me no odoma nkoma chia me no o hene ba me moachi kusumuru moachi eburu ne machia ba fo suma nkwa hene machia asachire hene mensa bonsu machia asachire hima na akwa free otoso miunu machia Ghana mama nyina obi aje so abrawo sana maka meme so me ho asem kakra me de me ho asem de kakra bi pese me maame a wo me fe na mese wa ofri kumase mamponten de se konkon yiko de se konkon an maame a mese wa me mo ayija ana ye betena ye beso ye se ye betena ye na me papa wo me so ozo fe ni opanyini ya wagei ozo firi apradi mesuam otumfo prempe the first ne ba e fe no hene ba konti ne wo fa ase ne me papa ya o men anso kobiri mesuam kobiri ono so ne da no nti me no me nkoda abremu nyina no
me papa na nante ya me ne obi a nante ka me papa ho me so me papa ti me so me papa nso na me so obi a important boy ti ho ne de obi a eba ne me papa se di me eja me ma obi a so makro o so ma me a wo bo wani na makwa aba me di mfie aduonu mfie dunan na me wie school 1977 na me wie school all man crown so me am head teacher o kire made me na nam hye nsafuo papa ba so papa ye betwani papa twa ba ensane ba no wo de kora ketwa bi no obo nyamedua na kora miensa no wo de kora no asiso na wo hwe ensane bi agum na mbusa papa se papa na de na wo yi o se yaw oduma nko mo obo so obo asase no ni nsuo wo de adom ya adasama nti yenya bia wo se di bi ma na nsane ya nom am che papa se na betwa no ye de na musu hunu ye not abetwa ne de efiri obomofo aja bomofo e no ko owrem nti ko owrem no na ye abo bi fa na akatia sa akatia no abenim ko otu abena na wodi mu aduane no ense odi mu aduane na nti odi mu aduane na ade beche obekọ na nsuo ya dai na ensana betel no anom anu na akatia na ni dinde no abetwafo hene ene akatia tuno no bomofo ko hunu ye bomfo dika ko hunu ye ana kanetete nso no ukohunu bibia ete o hena asote ana o ma o hena asote ya kakra onipa sutimi eye bia ene adani nsamfuo a obia numbi nti efia odoma nkoma nti yesaka nsamfuo no a na se di ma odoma nkoma odi ma odoma nkoma bo se ntatia mfafanto o nyina be enema beba ho no utimu se odoma nkoma ade no esumbo ampa ana mede sum ya mfie aduonu mienu ana mekọ asọrị nima misi asọrị dem da nima asọrị nima ko efuma asọrị aso ka se jaya menu bande ya kola pa o eni na ni efie ntetie papa de ma me no ma ba bia mekọ bia so mu wani munyam na mekọ asọrị da mfie aduonu mienu na mekọ asọrị o ashtown azie no bo masu to mbo masu pepepe no boso miensa mbo masu no ekọ du ni busu minsia no na azie mabu ni na ankura ni na me na me kire wo made kwade na atemi mu na ade ba kope na wo mo de ekekire madwen kakra emransem du ande emransem du no ekọ mu ane fi ada ye fe ne memenda de se wa anye se wo ye bibia na fi se wa de wa bre onyankopon no ano de memenda na me nim papa twabe because school na me you pay me timinya de bom papa memenda ne kwasiada na se kan memenda so koye homeda ma me se kan papa bebre enti no anda me ya se me school ajamia na me di me wonti memenda ja menye bibia na me ko mle no mu ano na mu se eziefo no ko wo mu nim baabro no papa nanya eziefo no ko enso de ni na nim baabro enso de ni na nim baabro papa ana Moses no kura na wo tworo mransem du no kura no se ono kura no wanu nyankopon ho okojira baabi na wo tworo si do na tworo yo nya me na de bre okojira baabi na wo tworo ba na obeka ye ma me kire wo mu okojira baabi ana wo tworo ye ana obeka ye ni wo de bo ho no onse ukenka on baabro no wo se wo de bo ho no kura no wo sa akotoro foforo je mransem na onye na tworo ye ga na wo sa akotoro o se satan no akenka na hu ne ye wo so ti se wo de abo amena bua to me ba ente mlapa na ewo onyankopon no wan hunu Moses onyame mra ye mienu pe onyankopon ne mra ye mienu pe ya ne de nya botre kinka mransem do se nya botre uma Exodus 20 kinka ho Exodus 20 mpam Bible na mame befato befa Bible na mame monfa Bible na mame Exodus 20 one kinka ho se nya botre wo ho a sa ka me Bible no Exodus 20 ehon me chase 1 ho na anko Exodus 20 ho na mransem du no atifia asem wo se mransem du no wo se mransem ye sai du no mransem ye sai akoso e na onyankopon ka asem nyina se mene Awurade onyankopon mi yi wo free Misrim asase so nko afie no mu
Nyanya me foforo bia nka me ho. Baako. Nyo ohoni bia ana ade a ewo wiem wo soro ana ade ewo asase so wo fem ana ade ewo nsuom wo asase ase nsaso biara mfa nto won na nsom no Mienu. na me erade Yo, for na muti asem ni yo. Nya me yo je na me ka o. Kwamna Moses ene wo kan Nyankopon asem na kire ye mienu. na me erade wo Nyankopon me ye Onyankopon ninkumfo a metua agyanom amumuyo so ka me fam ma sukosi awonto atoaso miensa ne nan a O time so. time so Na me pimpim. na me ye mpimpim a wodo me na odi memra nsem so adoye mo erade Onyankopon din kwa Miensa. na erade ma de obo ne din kwa no mfa ne ho totroto kai homeda na ye ne kronkron nansia na yo erade nansia na yo erade na yo wade nyina na eda etosonson no ye homeda ma erade Onyankopon nyo adwuma biara wo Moses nkomo no no awefo mu ntie ni ye pa. nyo adwuma bia wo ne wo babani ne wo baba wo ne wo babani ne wo baba wakoa ne wafena ne wo mwa ne wo hoho a Sada ne de obi anko ba bia mu ni homeda enan no no ko wo fie apono mu me ya yira me hwehwe wo fie apono mu ho na nansia na erade de yo osoro ne asase epono de ewo mu nyina na ahome da a etosonson no enti na erade hira homeda na oye no kronkron di waja ne wo nani enum na wona aware asase a erade Onyankopon de ma wo no so ni ewu niewu nsia nsawade nso mokro no nkro ni wo yonko ho adansikuru mu nkro mfa wani mre ma wani mre wani mre oyonko fie ma wani mre oyonko yere ana nakoa ana nafena ana ne nantwe ana nafunumu ana bibia eye wo yonko dia medasi pi so Moses nkomo no wabo a kire ye me pa cho ma obunfu ewom asema okeka ye nyina no abufu ne se bibia o ewi ase ma obunfu ewo samra nu me pa cho nya abotre ewo sase moyim ewi ase nyina no abotre na epanyini ade Moses ni bufu modem na ne hwe wana ase ne buanfu ni bufi hwe odu he Onyankopon anim atiefo munwene ya utiwi ase adwene dwene wo ho ite de na nya abotre ma obufu ne mum nya Nyankopon mra mienu pe se abotre hwe mitma ya wade ensese me yewo na abotre nti obedum sunkunim mebwa ese abotre dey abotre tutu di wo pa che se ebra Mose kofa amransam na osi Nyankopon na de amano no wode bai ni se Israel for na satama na omumpo no ye ne ma enye no no na o ma ye honni som no ko nya abotre onu anka to kenka amra no hu se abotre nim ana wa ma ne buamfu anfu a ana onya abotre kire wo man ka obedi wo musu nkunim ni na echi no wo man kata babo no wan ka kire Moses se Moses woni behuru Kana na yedai na wa wo kenka amra no tie do no kwa de ba no kwa hwase me ya ka kire no wa wo kenka di Nyankopon su wo bie abotre ema obumpu enim la ni na ase duwe ne de enya enka ho enti se me na tese de wo kan metwase a se wo abotre a wani mmiri obi ade se wo buamfo ankodi obi ho adanse kunu unkodi awu wo abotre anfo obi yire wo abotre na oni abufu a obedi una na wagye ni abotre emada kase ni abotre se wonni we mienu dia we ni nyina no Commandment Moses wonu Nyankopon no wokoduru court me fa de Commandment Moses
me father se munya me de me masem me nana asem obiri konfo no chi asem obiri konfo no chi won na si na emo ne me na se tutu nyame kase ye bo se tutu na se tutu di kan din ya na bo se nyame din nyame kase min sa we ni mu na min ko Israel na min ko tie Moses a woni abotre Moses ekuta ebufu hwe unu za ebufu okay Moses na ni abotre na asem na ode bae na are na ye hwa asem na ode bae ni mu oh na onu ankata nu kwa na obae nu kwa na oni abotre me kwa na asem mu ayedai upo se ohwe obi asem mu yi a hwe di owo abotre anu nti na onim unse se asem kokoto a asem o edin pa no se kokoto yimwa nentem asem cha ana hu mu ne kure abotre nyina ne court abotre nyina ne ahimfie wasem kwa ahimfie ni abotre dan pa dansie ewiase nyina no ene abotre ese abotre tutu de bai and people na Moses yi ni abotre kodi nachi de kodi nachi kwa na yesi ni be hunu ke na ne nansi wona kodi za akwa we yachi ayedai na se wo de emranse mi wato atweno da bi wono nem lanko na me lanko me abotre nti de okeka no ewo mu o mi nananu mu nti sa mranse me de say Bible de Christopher de anya Akomfo wo de Bible ni nya kam kan ka wo ka 10 commandments Moses no to Genesis no cho hwan no hwan ye kata we ye de kwa he ye pa kata we nkwa ba bia awa frɛ ne krata ye kata obi kata nyame anum asɛm on the kan onyankopɔ anum asɛm ɛwɔ akom de ne nyame anum asɛm wakom akom ye konhyeni ne fa na akom okomhyeni odi hunu ni ade kan tete wo no se obi ko onyankopɔ nkyɛn kura no mo nkodi ohunu ade Akomfo ohunu ade Akomfo benfo do ohunu ade odi hunu ni no ati na ebenya konhyeni o ɛno nti na bra na so ene Philippanfo kokono ɔkɔ oba na ɔbɔse die mu komisa na ɛkon no de na wie bɛkɔ akosi odi hunu ni 1 Samuel 9:9 kura no kinkan ho ye yo Bible no yahwe ni na yahwe kata we nyina de kata we nsam no ɛwɔ ye nananum mu 1 Samuel ho de se woti wase hu odoba nkoma Nyankopɔ se de na kwan ne yezitia woti wiase de wiase de but 1 Samuel tie say 9:9 etin kono 9:9 zichemu a ɛyɛ enkono 9:9 1 Samuel 9:9 okay abisafo atresem no ɔse Awurade yi so enti etre nkono no akane no akane no kaza akane no Israel se obi ko bi se Onyankopɔn ho ade a okobusa hwan Onyankopɔn ho ade a ehe no de no ye se obi ko bi se Onyankopɔn ho ade a ɔka se Mumbra ma yenko odihunufo no nkyɛn odihunufo no de ohun ade no na de ne ofre no odifo no de ne ofre no odifo no akane no na ofre no odihunufo no odihunu ni so no wonye ba kopo krobia odihunu ni wom enti so odihunu ni de prophet anam to krobia odihunu ni te ye go coast pro yi ana ye Asante man pro yi ye dihunu ni ne fa na adukwaku anya prophet da bi odihunu ni a oto egbe nyina no odihunu ni ebo ndin Asante man mu ha pa no ana obiri konfo no che ono odihunu ni no adi krobia odihunu ni wom eno ne ka ne sia na si aboboni na ka se sia ohun na kira sem onimade kire de betumi asi krobia mu edi wo krobia mu enya ba kopo wo wiase se wo ma Christopher ne de o mo Christopher nko a we ya we dabi ba bia be wura bia no wura me ka che o de hunu ni wo nti mo Akomfo mu ne adehunufo no ye ne adehunufo na 31st night ana mo hene 31st night ana sofo yi hye nkomo adifo no hye nkomo ene ade we besi aya nkora nyum to so mdi Moses ya oni abotreti ye wa abotre ene anyum to se 31st night I was there bra sofo bi hye nkom se nkwanhie besi amenipa wu anopa na ye nya ne ntie se central region o baabi nipa nkono akwanhie si amomawu na no Akomfo na mo yi tie ya mother me ba ye nai ebesi na di owo ho asem na alkom na wahye owo so no nka ho owo no nka de pitititititi na emom man no mpuntuo ho nkon wahye amana bem
Oman no a yetimu no home puntuo eti say ye man yetimu no ne ni osofo bia na kekere oman no ko ye Abibirem ha aman tamakasi akasi enkron no a ene oman ye ndunsia no ko bia pesua so ko bu se wo hene bia woti na konwa so a wodi ne ho se Kristo ne ba ma wo ye ni kroni ya na Kristo ne ba ma yetu ni kroni din ya na enti ne enkora na omo wo oman mo asofo nyina e copyright na osofo be na obo ohene ma oji kuro no ye musa ye hwansa aye copyright Nananom konkodin agye asase no ye ne ara ye asase ni aye abodin de maye emoja ye nananom hwiegu nya de to maye na ye osofo be ya osofo be na wo awon nso to be kura na mebusa osofo ona wo mu ye nananom ekun ni ya mani hunu aye didi asase to wo no dede no osofo ka ho no wonyini wodi maye enwe so far there abakwasem eda ho fa Ghana ede ne ho nya afa ho di asanteman de ne ho ene abrofo kon ye ne ade ne nyina no sofo bia edi ni sofo omo twom omo ya Akomfo me na age na say you na obe sofo onama ensem nyina aba no aware asem ba ye be odi ase ye be kan nyina esunsum ne wan nyina no eye nsode ya afọ Akomfo ya waje Akomfo ya waje ye ne di nkomo ache ne dibre sabie ko to nya ni pa ato asa obi a obodi amanhia bata ne din ho saa de ya na mahu ba bia efire onye ni pa ato woni ye ne atwetwe enkomo no ama wakyere ye eniema eni so kakra ye de mbesi wa hasei na eda foforo no ya to aso na ye de amamu sede munim no edin no eye abusuapani owusu edumi ye mamu nyina mo ene hwa waje yahenewa Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya